ye ka kwa Easter party ya na ye kwa mu na oba kwa mu abedi kwa Easter yi ede na we expect say obenya fi ha ede agewani ede na we expect say wo de be kwa free ha kwa na say obeba ama wo say enjoyment bi koso ene PreViewGh ede ani asi emre aye fe ne sibre ana se bi no ka na nchimre eba afiafe na eba sen na ne bote afi ne bote sen nti ye ne empanimfo ana se wo ma ton no ebedi hu nkomo ne yahwe ne to ene ne ton se de tie ne fa so ben kura ene wo mrem afi ye hu se wo tomre mre ni fa so wo so fa so wo so pa abo ni padua no ma ni pana ni padua ne nya hoden sonko na entai ma nti ne ba de na wo se ja o wi bi ma ho to se ne be ya ekọ a na ze de wawe no aye adwuma wo ni padua ni ne price na afi hu ne se oh enya bad de na enya bad ye be fa ne sa oh emre de ma hoden uri mra obenya hoden ache enamu bia oh ne bo ne de wo fom kakra yen koto a omo de man yi kakra ntu yen so ba ye mu kakra na ye ba so a yenye ba bi ntina ene ya ton mre no eti ye tete mfikyire saa ne ya ton mre no ene kura de abepam ye se ye mfiri akire ha emre nso ade ache sunso ne mre nso asai emre ne mechichire bi 5 cd mechichire 10 cd mechichire 20 50 kura mechichire 50 de ene ya kese ne boye ne afiri ba bia ye kwato no ebiso mu go tuba ho ne boye den eti ye nso ya de ba ha nso a ese ne bo nso ya de Galamsey fu atu asase ni nyina ti woni pa ko ne kochi a kakra bi no obenya oba nso a won ma won fa ne fara asa ade o ye ne bo den na nso ba watimi nso ye ne ayi kakra yen hwe kwa Easter na ba nipa bebre na eba kwa man mu kwa enti ye bisa se de na wo ka kire mo so mo ba emre ni fa so be na wo so nti mo ba mo metobi wo ba gate achi emre ni de fa so pa fi se ma hoden akwala kro wi mre kro ohunu nyansa enti wo mo beba no na emre ni wo ha bebre no mo mra yanse be ma mu bi ato emre de ye bebre ye be ma mu bi ato enwa kra wo ha bi metimi a cho se me de nwa be kotokuo ba akokra bebre wo we nso ye adoa nti uto mre no a mema wo ayi enwa to uto nwa nso a mesama ma adoa to enkoto mre wo ha aben nso di si hayi enti di opa bia wo benya wo ha enti wo kwa ne de ye de minya bi nwie adentia se ye ni sika di to bi emire so aje so kita 50 Ghana ana 20 Ghana ukunu bo akoma he no ato mire obeto na ma uto mire 50 Ghana na mbe na de be kan utimi fam de no kwa ye kwa na paso ni mre so paso mre so paso ade na nko so ni na sika no wa sika na de to no fa me kwa ni wa obeda wi mire ni utimi enwa na ne boye de na